Yedruso no Badwam so kasebo wo hia me afrɛ me. Anoche wa ba. Adwa sɛ wansɛm no de obetie no so kahye bi ni sɛ ɛyɛ ɔsoafo hwɛ asase ni mu nrede ho ensɛm so akopim wa piate ya wo hwɛ sɛ adwuma ɛkɔso no ɛkɔsɛ sanso ɛna Catholic Bishops Conference no ɛkɔso Ghana mampanyi de nsɛm atodwa ɛwɔ hɔ no mo suapɔn fees ho nsɛnsɛm a aba na emuntumu no akɔsoro no asoyɛ hwɛ ngmasua ho nsɛm so ɛne suapɔn ahodo mu mpanimfo ebehia ɛnɛ ɛdɛyi afenso eye asoye hwe ngmasua ho nsɛm so chi mo matete sento asosuku no dodo no wa ne omogigi sika bia nsɛm fata ne nyina mu hwehwemu ebekoso we ne nsɛm ahodo bi namde so mo se Badwam so kase dem live on Facebook no YouTube DSTV na Go TV so nsɛm pɛ obenya bia hwe afensɛm ne nkyemu no mfanto so mamo Oswafo ya wono no hwe asase ni mu adodode ensem so ye Samuel Ebu Jenapo na me no kase de ne watoye mantemu apiate na ne nyina eye topa ya na no ade kwoto ye bubu adan kum nipa bie no na mpanimfo ye se adan na adwiri de ho akohia se wonom eyi omanfo a wo mote ho no mo pe bia ye si dan foforo ma wonom etena na adwumadie no afrase enti ne ho akohia so opanyine otumi bo ana akopiem ho no hu ne sa nya bia dan na wonom osisie no akoduru se na afi wo mo aka wo kro ni mu nso wo mo tebiemu etesei Ebenom na ya asem enkoda asore se ebeko school a yebesa fi ekuriase no ne anante ka kwan ho saa tonten yakoba wi no ho ansa na yakɔ school ayasa BSM agire ekɔ ekyirechire ansi de nya ayasa nanso kɔ abrochire a ente saa ekuro bi asa ye ekurase o broni be frɛ no the basic amenities the basic necessities of life eno de ayaban ahye de sɛ obekyekyere ama ekurase bia ba bi ankora be kɔ school ba bi ebedi dwa be kanea ensuo agyanea bia sanitation saa no mani nyina sebe ba bi amanfo kora atimi kɔtenase agi o mahome keke ɛsɛ aban hyehyɛ ne nyina ɛno ne yɛ amamo ɛwɔ apieti reconstruction ayɛ dwumadi ayɛ die no ana yɛ amamo Ohene baako a wo empotemu honomo ede aresirede to aban animu se manfo ani abusua won ho kan e wo saa aturanche mu nimu no omomoden ase wonom apomuden ho ka ene wonom ma school fees no wobetua ama wonom dwuma biem eya awrehosam kase pa na ato yen di sankrofo ya wo mutumi nye adwuma biawi womo ma so ko school MCE waboama womo awie SHS school no to see a binum be quarter sharing na sika ben ye de be hwe wo ye be sre aban no say ye conference na wo ha na de emu aye dry kura ye yi ho hwe yi Barbara Otinjesi ejina Minerals Commission anemu e de eniama hodo bi ema abadwoku a wo hwe wonom a ho kan ye ewo saa aturenche mu nimu no na ye wojidie se ansa na afi bekọ ewiye no na ye nyina ye kọ ye dai foforo no mu ye man foforo no mu ana ai iti ene de eye nije nko a menkasa bebre ye free wonom na afi ye nkonsem foforo emu Roman for asofo mpanimfo no hono afia no bia no wo mu edi djuma stronsronko na afi de ende ebosumi e wo mu ne da na toso miensa no mu frase yankopon ya do mo china no de bekọ akogo mi kire Catholic Bishops Biennial Conference no na djumadi no ase no Ghana mampanyi His Excellency na adodanko akufo ado anya kwanya gina simpie so no de adehwede ye mu odin eto asofo mpanimfo no anim se oman no mo ka ho bi na wo mu nyina ebuo se kobasa mambo ni nkoyi a ya wono mo enkasa na afi chukura no oma wanu enu dwom na won frɛ wono so ntiretere no esan se de wotwasa no wonim se nachi achia na se kobasa wo mu gya na saa asofo ye nya amanwesem anhwa na china bi no achia broso nti wosra da bibi ni a wohu na wonka so that we can surmount the current socio-economic challenges we face together. As President of the Republic, I'm determined to see a prosperous Ghana where justice and peace embrace, where the common good is safeguarded and promoted, where the bonds of fraternity, as called for by His Holiness Pope Francis in his encyclical Fratelli Tutti, and which in fact is an essential part of the cultural mosaic of the many ethnic groups that make up our beautiful Ghana, are deepened and strengthened. As a fully committed Democrat, I'm further encouraged in the execution of my mandate as President
by the visible determination of the Ghanaian people to continue to travel down the path of democratic engagement on which they have been embarked for the last 30 years of the Fourth Republic. Respect for individual liberties, human rights, rule of law, and principles of democratic accountability has become a central feature of our body politic and enable the democratic institutions of our state to grow stronger and stronger. Ghana is thus rightfully acknowledged as a beacon of democracy and stability in a region and continent that are facing very challenging times. Yanko enwosiamu ensem emu. Na wotwe mu universities ahodo ni bi no emu huru kra na wotwe twam no kra no mu maburu ni bi yensentrefo nhyiamu na nyina akoyese suapon ahodo ye wo man mu no emu mpanimfo bi pese wo modi school fees ni ntumu no etubirika ena adisuafo ni chemu amra se bedwana gya tumu se wo ntumu ha wonchichemu edunumpe ena mente be ho asinti suafo ya wono ena wo hwe enwomesua ho nsem so doctor ya wo se educhum echemu ho akohia se suapon ni mpanimfo didi ani mu na ya woi ono musi nkonwa na omokasa hwe tiase asa agye no wo mu bete so ama adisuafo ni abatan ekomu aha wo mu ana ansa na university bia be charge students fees no. And Mecca University, I'm referring to the public university because I'm not buying sachets in terms of on music assembly. I'm referring to fees and charges act. I shall ketne say, also say we propose fees and what they call parliament. Now parliament you should man or ready the fees and the day you win way na what Timaka say be a fees no. Yan A amount and I say B amount and I see amount. Na nina ewo ho say the beya university ni bia na say university bia nka say wono de say no person waje bia na babro mo fra na yede ahoden so ti o man ni nyina aka bo mutrase na mpanifo ahwe na parliament won mu nyina ahwe fees and charges act no eno na e mass kwan na hye embremu no e ma parliament to me no mu esa ndi parliament jitu mu say 15% of last year's fees, referring to the 2020-2021 academic year, which is the last year fees. But say universities need to be anti in terms of complying with the ITFA Parliament there, the Ministry of Education through your agency GTEC, which is the regulator, no, LCE be found in terms of enforcement. But it's not really about enforcement. It's a balance of enforcement and compliance. Into university, no, so I said. One na one nim die one no nim ra one no mo kire ye ade ma se bi ne kwasi kwa atemetial so mo nim kra say there has to be compliance when the directive come from opanyina na wo ka say ye opanyina woni o manfo di nkita ho maso ye ye hwe ye ngbosia ho nsam so ye kwasi kwa ate na onukro ya sa de nsam watudwa na wo kire say ento asosuku ahodo no ye di bronya ni nyina awie enche na woro mo bie school na wo mo atete say na school so ahodo no the messages here koma about time na adisuafo se momo amoho na nche mo ba school na message no ase no de atato se wo ba betue sika somasi anaso obente na no panyini kwasi kwa teche se se sika no anto aso school so hodo no pese ojeje abata no mo no enya de famra kwa so nteni manim ye obefrase aye mo hwehwebu na so ye school panyini na se wo fa kwati kwa so eji de hwe ni bi sika ya aban e ma ho kwane a emra ne obedi nya complaint bi asa ebi amon media for number boy umse mo de mo mani ne hu ba bia o nti ebi ade kura ye hu ye no mutimi kasa ha we ne wo ha we ne wo ha mo ana mo boy ma ye adwumani officially nya complaint bi asa nanso ye nyina ye nim se if you look at education ewo Ghana krum ha se a from the basic level fitting kra mo class 1 akosi ni SS de aban kwan aban fa so making sure say ye de mo masua ba se so man impuntu that is using education as a drive for socio-economic transformation. No, aban biem mo bia nya kwan bia da akwa man no biem na dodo na nya ngomasua nya desua eno man no ekwa ekotumpo wiase nyina that model has been tested and proved. The aban se barrier wo ho a ema mo frantimi ngo no wonu mo use barrier no which is kasama dey every ho even up to the secondary level, but then we share even up to tertiary level where they no guarantor policy no nya dey aba. I mean even the cost barrier no and a financial barrier up to the tertiary level largely or to a larger extent and about where they way through this wunya school be
na also on the Ojiska na MZ Ewa Kakra. Internet Buza say can wait my boy with the list of schools. I head in the back as I Buza Zadian Ekoso. Obusa my list of the for instance, my Zebia secondary school. You have about almost 800 secondary schools comprising of the mainstream ones, the grammar and the cheaper schools. In the other about for the Ojiska. Obako for Ojiska is a problem. One as 799 can then Ghana from Koradeko. Nti ya tibi bisa ape enimani mu ya di mirikatu so ntem haraso befre head kro ya buza nsade na ekoso school nti le mu bia ma sabi ekwan wo ho a ho so there is a lay down procedure ya de hwehwe sansem nim uze ya kan every be natural justice ya tia right to fair here ezo ma other party nso akonya no nso yina no nti ya be hwehwe mu se bibisa ho a wo adaro ma kwa o ma list of the schools ni nyina entem paraso mirikatu yenko atifi mantem no emu pandai mense no emu Engecham Kawiri Kokomba hene ya owo Mbowura number 1 ya no ye kwafo kokuma ba ko ye wopanda mansini mu dia de hwede emu ode eto aban na afa so ye hwe nwosua ho nsem woni mu so se wosrada sa wo ba eye Mbowura number 1 hono mu a GSS ba ko pe ene wo hoda ba ko no kura no sade dan de si dwiri guo no tere bia na ho bete wo so oboabo ne manfo no no mo atumi agigi sika kakra bom ne no de ayensisi amadan no enti na wo stress company formwe ene yesa adankura miensa mpo no betuma besia mo from 1 fo benya baabi from 2 na afi from 3 fo a wo matere mo sua de na nkura ne da achen so ayefe na so ba hanu ma eda ye fense dan pa de bi ni hanu enti ba mango duase na mafo na etiti o musua de na so ma net ma mfo da sama ma no ene o hinna ka o mo bomu a o mu yesa bdo han se de ba betuma sin da kura be se mense go so bofra yi yede nana ngecham a otoso mensa so eye ohene de ma eye Mbowura number 1 kuma fo no yene ndi nkomo bisan say buta be ene so woni so ndam sisa dan we Mbowura aye say edam no kwadrat mu a awuti ayi amanko sisa na enye na ma ayi na so fo apo ase e sa na ya na ya ko say na manko ase no muti so to apo ti enye Enochi, any honorable assignment for a Pandai West Electoral area. Honorable Karim, Edin Compson say, and you be no how Ankasa education sector and Moano, a day. Ora, dear, just nice, a Camille lecturer area. Na school to a bench. The school started in about 60 years ago. A ben and bam, be and for school. Then I probably in a book. And I passed with the school. A ben is a school. A kind of school one Timbra, no one basic school block, and Mbowura Junior High. And what she Peter Chairman, and a veteran from what I am Mohanos near Duncaset in Combo, or how Mukum Pesa buying in the summer. Let us about the man say, and when we say school. Yes, sir, Ben said, I school in my school was problem. Say, intermediate to opinion, Nana, and the Chinese assemblyman said, Umu, any community, young force in INC school in Buan Quadano. Yes, sir, Ben said, I been boy a school in intimacy school. In free Honomafi, Yanko, Bono Mantem, no emo. Na Oko Wenchi, ye no was to New West, na Africa, no Tanya, Mansi no emo, assembly making. Manfo wo hormani abre paase kro do bochire mu akwaye dotto ye wo hormo a nanono de agya nchirima yanka wo nchirima so de bese agya nchirima no ene wukupi mu hormo a ho ena o manfo de anantwi akwa kogu sa akwaye mu ena chese wo mu wi habe wo hormo nyina no kwada nkyenya enuane ahodo a wo mu adua yanka daache ye na Ghana fo de bebo ano so twade enso no se muai e woni o mu didi o mo pomu no ma wo de akase fufu wo mo se no na mpadefo ahu ne se so ma ambo ho kokwa be wiase anrada bi no akuafo aye adwuma ne de nso aduane o manfo be di no mamu e ho be ye den wo de hyede atu mpadefo nim se animu ya wono mombra eye wanchi Sunwan West brekum anytime ho emehwe kwaye dotto no no mpamo sa na ntue ni nyina emfie so president so akan kire se mabunu no banye kuya adwuma ye be dan ye kuya adwuma wo be to adro 10 million adaka box no no wa spray na ntwe na ko sai o kura de wo banya de no onya nti afi we kura ye ba ma bu se de be ya ye betimi adokura no ye hu de be ye he ba bi ado forest first na ma yi ama se ye nye adwuma ho ye do abrotimi nya bags bebre ba se de eni ho biem o ma be gi forest na boso o ko ho afra ni nya na wa twesi kan bi mu kura tuompo a di agro betwe e de akun wo nwuram ho anadwo na mo de mo ano nam ama se de how bebre ene ade ho ankare da forest ya no se anka yetimi to banche ho gi se Badwam se
ni asena beto banji if say omo dollar ni mu nyina omo bode no mu nyema nyina omo asɛe no mra ye wo mi susu sɛ abana mfa ne sɛ mam ama ya sojafo ama meka ho a wo kitatuo kura wo duru kokura no a omo mu sɛ wo kitatuo eno achi manager of Sunyane Forest Services Division no ano Owura Francis Brobe enso ka de ka ho se ntwetwe nkokobo dodo na eno de ma safula ne foi se de nkebe boa ama wo mo na ntwi a wo ka won so no wo mayi wo mo de afiri kwa ibetonim ne so nya de se nkyerɛkyerɛ no na kokobo no wo mo tie na sopem education ebe bia de ya ye na ya so de kese na ntwi wura nom aye o madwene adminu ka se de ne kwa ya mo hunu ye no emo na ba ne doso na eno Kreni say anantwi omo dia na afo mankwa we are now calling say asuafo meboy opanyin ya no siye na plantation manager Emma from Ghana enso ka de piece say okoya fulani fo no de wo mu nam no enya kura isan se to de bia otumi twaja e de to kwa ibretu no emu sanso na kuafo wo mo do no baye wo ho no eya wo mo ehunu huna wo mo weyinti aban no fana no embetum issue so esanso a security threat or say mining nyina ya sorry na yetumi eboa so na be ya sa hawa ebetumi afi mu aba no ebi emaye so sa ye nyina na so am implement mining mra na ebra sa dwumadie na fulani for no edi ewo ye kwai mu ene mfu a etwa ho hia na ade bia be ha adwen ye bia be ha adwen ye Yefri horam na afa yenko agona swedro magistrate court no akwa setena his worship Isaac Apiatu no tena adwamu no woche se abrantie na manfo kekase wo yesaka wani na ne din ni so wananwa da okoto abrantie kwaku yebu atu okum no wa agona safo no wonkotwere aban kokum enche bia na me baba akobeka kire me se na kontan onam hanum a oko boy ni di tro di na chi akoma kontan ni fie se oyo kromfo be wia no nti se wan kire ba bi ote a obebo nutu ana okokyere ni fie ba bi ote nti odu honum no se se hanum na wote dia ende wo so no ja me ba na kontan no eno ba wo mebo mama ne no in fact me bufu pa na me ka kire me ba nse nka won ko police station no won ko report asem no eno achi asaya temte obibiem say obebo no tu e wo honum nti sa boy no ya ye no attempt bebre say yetu ni fia but no o report case bia wo police station na e basa enu nti no kwan a ye pese ye faso eni say boy ya abranti a wakunu sesi ai in fact on panu asem onama boko assassin me anam de ma no ompe kasakura na ebe den say obekọ obi fie say okowia no ono aye na adwuma o no machine e wo so mela oye adwuma ho enti adenti na obeja no machine no ho na wakọ obi ho say mekowia na ade ne okokunu na abrante no ba bia ne fie wo pa obeku papa e wo hanom no in fact eye na mo eye eni da ho pa no